Jom. Osei Tutu nakana tibe unucho jambono funge. Osei Tutu nakana Jom. Achame. Jom. Pema o mampenyinati. Jom. Oni napamfo ne atitrufu a na ehia wo munyina wo chebi abonten so ha. Jom. Say minima Asantehene da minua osajifo for penya amwatia. Jom. Say obedi ye nyinara ye nana na Ofori-Atta ni fie dioson no. Jom. No dwen ho wona ochima dwen ho ne ka say nana wo ne bra na betre dwemu. Jom. Meje wo mo ba ono ana nante de akrata na bra me meje ne ba me so meba. Jom. Amne Asantehene nyina beba. Jom. Ni aba be she ochima ni monyam. Jom. Na se kire ne se. Jom. Ana Ofori-Atta waye bia ma Asantehene. Jom. Obedi ade afi apim ahankron dumienu. Jom. Sabre na menana na ajima prempe na brofu ya fa no ko Seychelles. Jom. Sabre na Asante se yem prem ma brofu ntwimfe yeso. Jom. Em yem feskedwa. Jom. On ho bo afode. Jom. No sabre no amu no obedi ade. Jom. Odi ade na ohunu asema ekoso. Na sabre Aborigines Rights Society ne the Legislative Council no was Jom. Or ya Bronika some advocate my or you no can biara. Jom. Nipa natural petition a crata come up or can one day any more credit boy. Jom. No can who be Nanajmine. Yes, I'm man about Asantehene a fair apim a hankron at you no nine. Jom. A woman say Obaye Najma Dana Sidia. Jom. A woman said Najma Prempo Tosumino Dana Sidia. Jom. And nay, we are, let's say, in fear your son numnia. Jom. May Sada Ochimayase. Jom. Do a Yama Asantehene. Jom. Jom. What ya say, I want me offer. Edin Kutahu Bebre. Jom. If I mind yourself near Memo home. Jom. My woman Bresso school 7 near Manura. Jom. And here I can Ofori-Atta Nabako Semfa, the Suyan near my way. Jom. And no chess I hear will be yo. Jom. And no chess and pass I hear Ghana Memus Yetro Crater Team Constitution or Yekano. Jom. And you share your money and your mamma de can. Jom. And Bianca Mamuno, a beconet since Yakofa Brofo de Afra. Young Yahuano. Jom. Jom. Na sabe sabre ni school net room ya he. As what me the year. O man yi any abrofo hihye ma ne ye. Jom. Sara na me ofa wone no ye. Jom. O free mo na Ofori-Atta otoso mienu so baaye. Onso ne me ofa din kuta ho Sara. Jom. Edrumre bi na Ghana memo ye won twonto na Ofori-Atta otoso mienu ba manhia ne ofa betra dem. Jom. Onua JB Dankwa onso ba na betra dem. Jom. San komodidie mu ma me ofa na kwam twitwe Prempe the second. Jom. Oto ne nsa frɛ Aramponsa wo gina Ghana mem koko so wo Germany. Jom. Oto ne nsa frɛ Joe Apia wo Britain. No oto ne nsa frɛ Victor so samumra. Jom. Na asma de abai. Wo mu nyina na kampase ye ka CPP ho. Jom. No frɛ sɛ minuen koma oni mabedie no. Mumra me hwɛ ne koko asma ye de ba no. Ahwɛ be kwa akɔfa asma ba. Jom. Na Ofori-Atta otoso mienu Okyehene no ba onua ho wo ne be hyehyɛ. Jom. Me can't was one man who's Asantehene Achem Assembly ni ho. Jom. Ye din kuta hoara abapim ne. Jom. Ono so wampa menshiada. Jom.
na wɔno nso wɔfa nso wɔkɔ hia wɔbɛ sɛdeɛ me nua kaeɛ no wɔkɔ osi ha wɔkɔ nkran wɔgyina ha na nadi nkɔmmɔ ansa ano akɔ Jom. saa na me nua pokuara nso bɛto aso Jom. na no na aseɛ no sɛ Jom. yɛ a yɛka sɛ akyem yɛn nyinaa refiri adanse na ɛbaa ha Jom. yɛmfiri baabiara yɛfiri adanse na akwantuo mu a na ɛbaa ha Jom. amoatia panyin wɔne kuma ofiri kuma wɔn nso kɔtena akuapem a ɔkyekyereeɛ Jom. yɛka deɛ a ɛhɔ nam nyɛ obiri kɔmfoɔ Jom. ɛhɔ nam nyɛ asase deɛ obiri kɔmfoɔ maa menya sikadwa Jom. Jom. ɛno nyinaa epom ha yi a Jom. mmea mu kura sɛ tu odi kan meba koraa no ɛno nso akɔa mu nam bɛpie yɛ ansa Jom. nam nam mu ansa na sɛbeɛ so a ogyaa me kwan a mede kɔ Kumase Jom. amoatia panyin ne kuma ɛba wɔn mu nua no wɔfe nso ɛdwo so Jom. ɛwɔfa ase ma nso nkwata yɛgya yɛn nyinaa hɔ Jom. wɔn da te Kumase yɛda wɔ Asantemɛm Jom. ɛna ɔno wɔte ha Jom. ɛna kuma nso kɔdue hɔ Jom. nti ntusoɛ bɛyɛ na dɛm mu bio Jom. ampa sɛ me nua ɛbaeɛ ne mebaeɛ mote kakra Jom. yɛde ne mfeɛ aduonu nie Jom. na bi a ne yɛ mmae nanso na akyea ne mmui Jom. nyame no ahyehyɛ pa sikadwa nhyehyɛ pa Jom. na ɔkyima akonnwa nhyehyɛ pa Jom. na ama yɛ nyinaa yɛasa abɛyɛ a ɛne ani Jom. na wode hwɛ na Ofori-Atta na yɛhwɛ amayɔsɛm mu Jom. ɛnum na NLM yi ɛrekɔba ama firi hɔ ɛyɛ a UP no ba Jom. UP no kɔbaeɛ ɛna Progress Party bɛto asoɔ Jom. Progress Party bɛto asoɔ no ɛna baako no deɛ Victor nso bɛdiiɛ no Jom. ɔno nso baeɛ ansa na ɛbɛwo New Patriotic Party Jom. annɛ Nana Ofori-Atta nana ɛna ɔno wɔda Ghana man no Jom. deɛ ɔnana yɛɛyɛ Jom. subanpa Jom. akyerɛpa Jom. nwoma ne adeɛ Jom. ɛna ne nana wɔde adue no so a ɛnnɛ akwadaa yi wɔno nso wɔredi Ghana man so yi Jom. yɛn nyinaa kyerɛ deɛ na Ofori-Atta bɛyɛɛyɛ ɛho nsunsuasoɔ Jom. na Ofori-Atta odi kan yi a ne ba Dr. Susan Ofori-Atta Jom. ɛkyerɛ ɔbɛyɛ Dr. Susan de Graf Johnson Jom. ɔno ɔmampanyin ɛne onua Edward ɛne onua mmaa Jom. ɔde ɛba manhyia daa Jom. ɔde wɔn ba manhyia ma yɛbɛhia daa Jom. me wɔfa pɛn so Jom. asɛm biara ni hɔ sɛ adekorɔ no a Jom. yɛbaa ne yɛahyehyɛ socks ne yɛabɔ tie Jom. yɛde baeɛ a ɛnnɛ yɛde abɛduru na wɔwɔ hɔ yi Jom. enti akyerɛ me wo sɛ mebaeɛ a mede dɔ ne baeɛ Jom. na deɛ nti a ɛnnɛ mefaa mafadeɛ yi Jom. ɛne sɛ ɛnam sɛ Nana Ofori-Atta ɔboa ma Asantemanka bɔ mu 1935 baeɛ Jom. deɛ ɛhyɛ me ɛno na wɔfade yɛ Asantemanka bɔ mu Jom. biribi a wɔn ho biara ntoma nyinara 1935 afei apem ahankoro aduasa num ɛna ntoma egu hɔ a mede afira baako mmienu a ɛnɛ meba ha mɛsɛ nka bɔ mu nti masa afɛ afira aba Jom. nti akyea me Jom. wosi mebɛɛ nananom amanhene nyinara zotoɔ no a yɛsi wadama yɛne wobɛkɔ Jom. Asante ɛbono gyapɛ kurom mahu so ɔte hɔ Jom. kumawu na te hɔ no Jom. suta te ha Jom. mehu yɛ nyinaa Jom. bɛkwae otuo sere bɔ me nua ketewa ɔte ha Jom. yɛn nyinaa kukuom ɔseme ne wobɛkɔ Jom. nyinaa berekum ɔseme ne wobɛkɔ Jom. ade nkyira yɛsi yɛkɔ ama yɛhu sɛ sɛdeɛ nnora ne si teɛ no saa na ɛnɛ nso si teɛ Jom. nti yɛbaeɛ a yɛde dɔ na mmom yɛde bɛhyɛ Nana Ofori-Atta ne nkuran yɛde bɛda ɔkyima ase sɛ mohyɛ no animonyam na mmom mom yɛnhu sɛ ahenni wɔ bi yɔ Jom. wohwɛ ne deɛ no na ahwɛ sɛ ahenni wɔ bi yɔ Jom. yɛkeka bom na sɛ yɛtie ne yi a Jom.
Yenina, ye who say, a man near a mamre, and a me, ye who say, ye nipa a Ghana for. Jom. A woman said, him when a dear Bibia one, Nina, near a couple more money a year. Jom. It is Trebi, say, Massey, my job, Aaron. So, to Parliament, Namo Shadi, and Amonsa, I really hope you. Jom. Namu say, Constitution, I try and why, Yadia Frama, Brofo, Diana, Yadia. Jom. Mommy, as I knew who Jumani and Mina who said, a dear band, the farm money, and I knew a bit in the Abishimamana ye. Jom. Ama Bois, Magana, Amamu, Akosro. Jom. Sans a Sabi Brunicas and democracy, be anywhere chairmanship, Kabi Kabi Honawo. Jom. Metrasi near poor people. Jom. Metrasi near poor people. Jom. Yamoni Akro Quam also ye are no fun a dance for Nara. Jom. Yenina tie na fe na nan mo kire ya dwen ye kura ye busa se de na nan mo aka no sa na apreso a wo se bi wo ho ase na ha muri asa ama ne kwan no a kirem wo kirem wi ansa na yenyina de ano ato so na fe ne etie bua fo ma nipa na sa da ase Jom. sa na etie enti achiame me baya wo se Jom. ye ba no dom Jom. na enso ye besua de na Ofori-Atta ye nyina ya to aso aye bi ejo se me daminua osajfo ase papa Jom. one na pamfo no chima ase ye to ye nsa frɛ ye Jom. wo ma ase papa Jom. Only baby akumia bo je dalwa o. Slamora. You reckon say we Amania Council. Amania no ana sabi abono. Ti nema Nunya Pani or de Ekai. Ofori-Atta feel your sunu. So ma kwa ne fa kwa chen and bunyam koma. Side for preko. Sana Yura. The kwa abebie na Ofori-Atta step to no aye no. Ada sele no aye kan du with this ho.